Sa Asafo titibre mu no onna na edi akwanim no ya Akwamufaku a onne bo Asantehene ho ban no ya Asonafo a onuanom ne edwoso ofenso manson kwanta ene Asonafo a ewo oman mu nyina na sa afeku odi Asante anim ekontokwa di nkunim Asanteman yensu Asafo ho abakosem Brema Asante be Asantene na etwasa Asante kowosa bekyerese omobe kontokwa na akonim no Otumfuo Osei Tutu II no eyiyi asrafo a obedi okon nanim ekyere Asantehene na ansa na Asanteman beba na Akwamuhene otia kenten edikan atifeku na safeku no ene Asafo na Asafo feku no ne doma akusede kwa akon na ntokwanim no odi Akwamuhene sonkunim enu ntina eduro Osei Tutu a odikan no sese obedi no ofaade ese Akwamuhene na sabrenim no wo chimemu a sabre no hina odi wonso ne Otumfuo ansasasreku na bre ofri ochimemu ba no Otumfuo ansasasreku ma na asrafo se omo ne ho ba ne onfa mekyekire ne kru na bre asrafo ne bedru ye ne na Asafo feku ne nso wo ho eno nti odi anumfo na ofri ochimemu ne beka Asafofo ne ho sabre no na Awere na ya Asafohene na nam Akwamufo a omofri ochimemu beka Asafofo ne ho nti no osese adi ne ye ne Akwamufaku na sa enumfo yi omotena bia ya ene ye fre honum adum ayewo Kumasi eno nti adum no edi na nkasa ye enum na Asafofo no nso no mo obiaye bia ene wo fre honum poku trading afamu ho ansa na otu akotena biaye a ene woti na sa Akwamufaku ye obeka Asafofo yi hu Asafohene ne di wonanimu kan eno nti obedane Otumfuo Akwamuhene na sa Afaku ne enye kuro baako anasa abusua baako na ode kyekire ye aduanafo wom asonafo wom bretuofo wom ene abusuakuo ni bia na eka ho nyina na eka Faku na mekyere military organization eno nti Faku 3 eye commander in chief ono ne Asafohene na bro Otumfuo bo Akwamuhene wiye no osabo kontre mekyere Bantemahene na sa Faku imienu be ya Asanteman akofo a ona na edi akoanim eno nti oyo Otumfuo Asahenefo na sadia mentim ho ase ene ntawantawa bia ma wontem ti no ofre won kontre ene Akwamu kyerese oyentafo a bibia ante wontem sabi enamde enti a Otumfuo ebo kontre ni nyina ya osa adoma ene kwaman ekon ya na obri yebo a etoye bekyerese ofrim anase owuye sabrenum na Asafo ne di akon nanim kan sabrene na kontre ni ho Akwamu ni ho na ya Asafo na wo ho eno tinkuko na kyire no ompese ne doma abekọ akoko na doma edi wonso nkunim bio no obo kontre ne nipa na ohwe ne so se ne sonfo a woka ne ho ko de nkyira de ne ba atachi mansa na okọ akyem bekyere na amankwa atia no de ni tua no se kontihene sa kun ni nti omedi sa Faku nanim eno nti obeka Akwamu ho ma omutumi di doma afọ ni so nkunim wa Asante amamre mu no kontre ni Akwamu etena hwe Otumfuo anim frise na asrafo ne wona ohwe se bibia entechema bekyere se obo hene ne ho ban a ohwe se bibi boni bia ento no enam so ya akofo nti no wa Asanteman ade yomu bia no ohwe kuntunkuni se ya fa hyede anigye bawo so obrempon bia to bekyere se wafri manase wawu anasa ade a ya Asanteman ade yo bia no sa ahemfo ide ohwe kuntunkuni na sa kuntunkuni mekyere ntomatuntum a ofra na asekyere ne se wo akono na bre bia no wasiesi won ho etwen kane no no ohwe fugu a wagyan no wontuo nyina abobo won ho na sa ahemfo Asanteman bedwabo ase bia no na tutufuo atutuo na nya sa ahemfo yinko a twafo hene nso ka won ho na sa wo hene bre bia na wo so no nso fra tuntum na sa Asafofo o ma ne nso tutuo ni bi na kwa man breso enam se no ya akofo ntino ode sa nkrofo echichiri kura ene ye fre no Asafo ene so petete kwa man na se wuduru aduma baabi a post office no no ehwa afamu honom na na ye kwa man na baabi a poku trading no no ehwa na Asafofo yite ansa na wode won betena baabi ene wo mote no na kwadwo betia ne Asafohene a odikan na abakosem ni bebre na yi ni fri Asafo abakosem mu fri se wa Asante abakosem mu no dodo na ahya ase fri Otumfuo mekyere Osei Tutu odikan ne breso na tete Asafo no na ya Asona busua na onuanom ne edwoso ofenso na won wofa ase ne manson kwanta ene Asonafo ewo oman mu nyina na ahwe nkronim bi te se Ampetia Daako Bebu Ampabame Nimakwai Adumasa Rofudu sankro nyina wa Asafo so duru manson so ankro ne ba komienu bi na abeyi afrim de aka ne nyina ya Asafo
mekyerɛ manso nkwanta saa nkuro nyinaa so Asafo anaasɛ ɔhyɛ Asafo ase na kuro manso na sekyerɛ ne sɛ bra Asante ne de nkyerɛne antɔkɔ Asante di de nkyerafo no so nkunim no Asafofo di wɔn krɔfo ne bi kɔtena hɔ sɛ ɔmonyɛ ɔman na so na ɔmote sɛ biribi ɛkɔso de nkyerana sɛ sɛ ɔma saa aboa ɔmo ho ne Asantefo ne bɛko a ɔma yɛ ntɛm so abɛbɔ wɔn wuramanneɛ ɛno ne kuro manso no firi sɛ ɔmo yɛ ɔman na so ɛno nti manso nkwanta yi kuro a esi nkwantanan so na saa Asafo yi ɛso kyɛn Kumasi Asafo na yenim no na mmom ɛhɔ na wɔntiri wɔ firi sɛ kuro a mebobɔɔ so nyinaa no yɛfrɛ wɔ na Asafofo nanso ɔnte Kumasi borɔno ne so sɛ nkuro a mebobɔɔ so nyinaa no ɔmo wɔ dan yɛ atwa Asafo ahemfie ho ahyia ɛno nti titibere mu no so ɔba bɛsom na sɛ wontumi nkɔ wɔ n'akyi a na ɔtena saa dan nim na saa Asafo kuro ɛka Asanteman nkuro akɛse a ɛnyɛ mpuntuo no ho bi